Daniel ti 12. Ɛberɛ no mu na Mikael, ɔbapɔmma kɛseɛ a ɔgyina hɔ ma wo mma no bɛsɔre agyina. Na ɛbɛyɛ ahohiahia berɛ a ɛfiri sɛ ɔman baeɛ no bɛsi berɛ no soɔ mmaa da. Na ɛberɛ no mu na wɔbɛgye wo manfoɔ afiri mu, obiara a wɔbɛhunu sɛ wɔatwerɛ ne din nwoma no mu no. Na wɔn a wɔadeda fam dɔteɛ mu no bebree bɛnyane. Ebinom bɛkɔ daa nkwa mu, na ebinom akɔ ahohoradeɛ ne daa ahiyie mu. Na mmadwemma no bɛhyerɛn sɛdeɛ ewiem hyerɛn. Na wɔn a wɔdane nnipa bebree kɔɔ trenee mu no bɛyɛ sɛ nsoromma daa daapem. Na wo, Daniel, toto nsɛm no mu, na sɔ nwoma no ano koduru awieeɛ berɛ no so. Nnipa bebree bedwane adi akɔneaba, na nimdeɛ adɔɔso. Na me, Daniel, mehwɛe na hwɛ, na mmarima baanu foforo gyina hɔ. Ɔbaako wɔ asubɔnten no nsunoa ha, na ɔbaako wɔ asubɔnten no nsunoa ha. Na ɔbaako ka kyerɛɛ ɔbarima a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no atifi no sɛ, Da bɛn na anwanwadeɛ no awieeɛ bɛkɔ akɔduro? Na metee onipa a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no soɔ no nka, na ɔmaa ne nifa ne ne benkum so kyerɛɛ ɔsoro, na ɔkaa deɛ ɔte ase daa no ho ntam sɛ, Enkoduru berɛ, mmerɛ ne fa, na sɛ wɔpansam ɔman kronkron no tumi wie a, wobewie yeinom nyinaa. Na metee, na manhunu aseɛ, na mese, Me wura, nneɛma yi awieeɛ besi sɛn? Na ɔse, Daniel kɔe, na wɔatoto nsɛm mu asɔ ano rekosi awieeɛ berɛ no so. Wɔbɛpɔ nnipa bebree ho ahɔ wɔn ho ate wɔn ho, na abɔnefoɔ bɛdi asɛmmɔne. Na abɔnefoɔ nyinaa renhunu aseɛ, na mmadwemma na ɛbɛhunu aseɛ. Na ɛfiri berɛ a wɔbɛyi daa afɔdeɛ na wɔde amamfoyɛ akyiwadeɛ asi hɔ no yɛ nna 1590. Nhyira ne deɛ ɔtwɛn na wɔkɔduru nna 335 no soɔ. Enti kɔ kɔduru awieeɛ, na woakɔhome na woasɔre akɔnya wo kyɛfa nna a ɛdi akyire no mu.